shobio. Aweja shobenonya, inyamye mami shobio. Ya shobenonya mami shobio. Meka shobenonya mami shobio. Ya boy pa mami minyami nenye ye. Meka shobenonya mami shobio. Mama saka se wera di na waye waye. Meka shobenonya mami shobio. Awu mo brother we mo ko minyami nenye ye. Meka shobenonya mami shobio. Odo be ma Yesu e mi na wani mu jinshira kwa. Meka shobenonya mami shobio. Aweja shobenonya minyamwe mami shobio. Aweja shobenonya, inyamye mami shobio. Aweja shobenonya minyamye mami shobio. Aweja shobenonya, inyamye mami shobio. Ya shobenonya mami shobio. Meka shobenonya mami shobio. Ya boy pa mami minyami nenye ye. Meka shobenonya mami shobio. Mama saka se wera di na waye waye. Meka shobenonya mami shobio. Awu mo brother we mo ko mi. Oduma bay foja, the warrior prophet Gideon for yes, you don't know. Yenana Kiaseko. Gideon, the warrior prophet. What's in the draw? Say what crop? What's in the qua? What I know, quay. Olivia said that. Bella, my young foreman. Bella was in so son of a way. I'm a phone in a catch. What is also concrete? What is also concrete? Say, what is also concrete? Any other way? I dear crown, I want to say, and you know what over here. Prophet Gideon for yes, you don't know. The warrior prophet, so concrete, to me, not send him. What do you do my one in my? It's about what the other chipping in way. No more. Then I was then I went to, then I do my back, then I worry back, no come to a mother. And if I can say I draw, that's why they draw to me, vanity, to me. Oh, vanity, oh, Coco. Would you really want to win your team? It's Yakika Fue, won't come on to woman, I will say, that's also Coco.
Basie. Oh, it's a situation, Basie. So you're the situation, Basie. We are saying, what can you situation, Basie? Abusia apomu to saying Ichidi wo awurade di mu si ohoye. Within the word of Prophet Gideon of Ori esi dodo na fe wodu jatam ya otutu jatuku aka osofo pedwuma biye. Odoma nkoma enhira edin ba ko abeka ho eye obrempon nana asiedu enkoso hene of Chichamante. Awurade enhira obibia wotie me enanwumre eneden na mesren senkari emu nyankopon dunsia wo hia brefuo benketeche da bi ofro patakum ye yem kom esrem siege tanyame a wo woso ne ho ane mala matudu ayeda owemfuo kase no ene tai omu a wate ofa mfiri adum nkwatum enhyiran ko nhyiram yesi wo nyame wo yim nipa firi sumina so no nesi mapon maso ama wiase nyina ahunu wobaso no ahye video no obaso ahye video no obi bia wabaso bia no share the video invite obi share ma watamfo share ma wadofo nyinara enne problem ya ye beye ansa ne bekwa wie ne wani anda ho sunsum yes who is your spiritual father why ne usunsum agya who is your spiritual father enne den who is your spiritual father Lydia Manu erade enka ho mama Lydia Jane no so o tie me from England Lydia so tie me from England me tie England fo nya me nwa bakakra ho te sen odoma nkoma nhiro no fa mfiri adom nkwadom mama Patricia erade enka ho ofa mfiri adom nkwadom ye brada no tie me from New York all the way from New York me tie New York fo nyina enne anwumre odoma nkoma enhiro bibia onfo bibia mfiri adom nkwadom musuo nkado pa wo sayem mesi anwumre who is your spiritual father why any usunsum agya Bible amiati asese nye ne honam animogya na enya ye ne wiem atumfuo ensuman frɛ enkabrechi ye ne omu na enya na anwumre yi mesi who is your spiritual father who is your spiritual father why any usunsum agya aya da bia mekaga edura na dwa hwan ne du ho nsem koma wo fi abayifo edura na dwa hwan ne du ho nsem koma wo fi abosomfo edura na dwa hwan ene du ho nsem koma watamfo who is your spiritual father ene me bisa wo ye ka sunsu obia bayifo kura won spiritual mother obosomfo kura won spiritual mother osa won spiritual father and me say anadwi who is your spiritual father beyi ko beyi tumi kudampo no or one spiritual mother or one spiritual father yes beyifu bia one master so who is your spiritual father titi miremu no na nyame woni Moses ne kasa enti Israel woni fa Moses ti se nyame the battle baso no ahye video no Israel for ne fa Moses eti se nyame enti timire mu no nyame wono no kasa nyame honhom e kasa wo de aprada ne kasa onyame sunsum e kasa wo de aprada ne kasa ento si Moses e ko tie ne baka kire yen na yentimi mfa prada anya den enkasa wasi Moses say ko ni ko tie na beka kire yen na yentimi mfa aprada anya den enkasa because nyame kasa wo de aprada ne yeden ekasa mame eni kan so no o doctor eni kan so no o lawyer a bibi to a obetwitwa yeden ajew na sunsum so bibi to a be ne den eni kan so no o lawyer and you can so no oh doctor but sunsum no bibi to a wo be ne den mo frame ni nyina mo mra Facebook live your Facebook live no mo mehwe yen and you can so no oh spiritual mother and no spiritual father oh doctor au donku yo ya ukọ complain kira no ba sunsum obi ko sama na wo matumi bia
o lawyer when chot yase Bible say eniyama mienu ni wo wiase esum ene han enti wo han mu de na esum mu de ne wunni Bible say anadwo de suo mu no anadwo ade asase yi no ena honhom bonefo edi wo monsamonen anadwo ne bosom tumi esore anadwo ne bayiye tumi esore anadwo ne adamo ne ahonhom a eni nipadi asie Tosia Sambalan Ahitofel anadwo ne saa ahonhom no nyina wo mo yedai wo mo sore no mo di nipa nya me say anadwo who is your spiritual father Unipa bia who need this spiritual father wa brabo motin because abrabo na ye bono maami wo ye wadwen say wodi wani kan et na wiase obi beku na wo time nso ye wadamfo na wo ye wozana no Yesu Kristo wo mo ye no wozana Yesu oreba no ewiase no mo aleka say crucify him ejai Barnabas okromfu tetia moa no akwakora kromfo no ye jai no emieku abrante maame you need to wake up aya wo hwe abusua wo firi mu a na wa hwe ho asore na wa ye den na wakọ so abusuafo no wo munya baifu a no wo de o mani ate a me pa che no akọ ICGC I know that it has been why and it means oba last week wa ma so issue ya che chiro it has been why no ma che no come baby so abusua no a wo firi mu no wo ye nkurasefo wo mpa de papa wo mo kodi tumi abesi fie a tumi ni edi ni panya na waba wo nyame abafu ei wo magina ya chi abafu ei wo magina ya chi awina ade ye nsuro wate awina ade ye nsuro todi asem entinum wo hwe busia wo firim no ahwe ho asore no ayede no akọ emu obi ankyira wo de ye wo kase na wonim bra wo bere so tiase wo bi wo no mu am ebia ICGC fo mpa ebo no entime nyew aji sunsun sore mpa ebo no betima ede ajew ebu apentu wo so mpa ebo no entime nyew aje bia methodist mpa ebo no yede yenjo wo se yenso ahonhom ni nyina nhwe na de ye begye ye no yentilem enti wodoi mawani na ho wate na pentia saase wo hoi enda ho kwa ese anwanse na fade a wode kire enne de ni ho bie yesu ukuro mu pete wodi wunam abika enne ukuro mu pete no wodi wunam abubo wudo mpem asa aka ho efiefuo yiwu no bontin su ni de obeye wodan hwa mawani na wate e ka bibia kire wo abrabo na ye bono se wan sori wa brabo mama me wote hwa na Yesu ayeden aba se Patinius senka wan sori so hu Yesu nka wan sori eno what gusu tina ho 38 good years ya enka mama hey enka na brabo nyinara aye basa enti ma wani nyeden na ho the sort wa brabo you need a spiritual father. Mercy and who is your spiritual father? When wafan ayeda bia mekatwe okofa obi as a spiritual father hwe ni bako na brabo ni su ne ban ne hwe honhom ayeda eti ni mu se obi bi obi wono akofa obi a oye comfort e bia spiritual father wo fie bosom ba ko hye ni mu woni nya ba ko ye pe wakofa obi a bayiye timi yusu no asof bebire wo mo ya bayifu wo mo bebire wo mo ya bayifu who can find it as your spiritual father, man, me, one who fear be ye be connected, one who fear bosom be connected. And in all for will be as a spiritual father, you have to be very, very careful. Now, do could I will be no young quano, will be no more yadang, will be no young quano, will be no more woo, and you all for will be as a spiritual father, no one will near yadang, and the hawk, Abrabona ye born, mammy. One mawani na will be the sis by a day, a bed than 9. There will be a wosun, and you will who near ma, or you do who for. Now, what fun I so soon sumja, and yet you draw a draw bed down because no before as a spiritual father, you draw a draw not because a woman when caradi so will before as a soon sumja, who when a crash send you be bonny behind a day, and to the quotation, young call. Before you should go Hebrews 30 verse 17.
Osimuntie mo mpanyimfo. Wasimuntie mo mpanyimfo. Na mommra mo ho asema won. Na mommra mo ho asema won. Efrise. Won no we mo kra so. Was efrise won no mo nwan mo kra so. Wasimuntie mo mpanyimfo. Na mommra mo ho asema won. Efrise won no mo nwan wo kra so. Enti was nipa obi a sunsum nipa bi a obefa wo as a spiritual doctor and as a spiritual son no. Bre wo ho ase ya den emma no. Be do obekiro se enko no enko ho. Aduane obetro si eni no eni because wonu na eboa wo sunsum kraso wonu na enwe wo kraso obey kan yango o se fi se ona we mo kraso se obedu hu akonta da ache sa na wadi anije ayo na onipa na wonwe wo kraso no kan wo se da ache no obebu wo kra ne ho akonta enti ade obetro wo se enye no menye be do obetro se enko no enko because wonu na enwe wo kraso and who is your spiritual father wonam wona no se wonam ho sa ya wada ne brode esi kwan obi etwem o wai bi obi etwem o wai bi free obi etwem o wati bi hwie ma woni na wate na brabo na ye bono wa ma wani na wa obi de sis ebe da ne wo nine enti ma woni na wo wa brabo mu kasa hwie ma woni na ho na sunsum niyema no edete sunsum niyema no wo yedan wo ma wani da ho sunsum sem no ma wani na wo wom because ye woni bone ene woni papa ma sunsum sem no ye woni bone wo ho ene woni papa yedan e wo ho wo ma wani na wo bi de sis beda ne wo nine me say who is your spiritual father why any sunsum eja and adwi se bibi towa ana problem bi toba oso why na wo frɛ no da ye bia waso aye da ye bone no why na wo frɛ na ka kyerɛ no apam wo fie no why na wo frɛ na ka kyerɛ no a problem na wo famu no why na wo frɛ na ka kyerɛ no me pa kyɛw me se hwebusu wo firim no ahwe ho asɔre akɔ enya niema nyina na ye mpaibo eniema ni bi wo ho agi akwankyerɛ emram Elijah emane no munsu ano omapon no wo mo ka kyerɛ da so mo ma me ayiwa na mo ma me nkyene wo twiye ko hwie gu nsuo ni eniema ni bi wo ho no mo ama me enidi akwankyerɛ na akwankyerɛ no do be ma akwankyerɛ papa no eno ni asɛm no akwankyerɛ papa no eno ni asɛm no because no wankonya akwankyerɛ papa na wo so onanka na wasa kofa onini abokashiri wa wo so onanka o na so no kofa onini ayeden asa abokashiri ayeden aka ho enti ma wani nya den enna ho papa ma wani na ho na niyama ntimi nya den enda no makan yango o se na wadi oso won no we mo kra so se won bebu hu akonta sa na wodi aniji ayo na enye ahomguo mu sa efise ye nyina eye mfaso biara ema mo oso mo mpa ye ma yen efise ye nimpefe se ye wo ahonimpa pese ye boye bra ade nyina mu sa na mesre ma wa se munye yei na wadane me ama mo kra ho ntem. That was 1 Corinthians chapter 12. Ase na so wo ma honhom ne yi ne ho adi wo mu biara mu na ayeyie na wonam honhom ne so ema obi nyansa senka wase wo ma honhom ne so ema obi nyansa ensamka eti the moment a honhom ne baba wo so no ema unyansa ema ujimie the moment a wo tusu konkon baba wo so no wo ma akwankyere papa enye akwankyere boning obi timi ka kyero bi say onkoti menses entu nsuom na wonyale amen na menses no ya de papa ka tetimire mu no tetefo no wo munya omubu o monsa ontutu fom no masie saade ne yeden e wo ho so ti ase tetimire mu no wo mubu o monsa wo mudom o musie saade ne yeden e wo fom patenne no osofo bi si yemfanye den yemfa nyare nti esu unya nyame mu nimde se akwankyere unya akwankyere ni mu nimde the moment we nya akwankyere ni mu nimde no wo ba akoya de bia ma me wo kyere bi no ene obedi yo but wo bedaji ka no kora kyere wo ade obedi wo beya wo bedaji de ma me ma wani na ho hwe yesi mpentem ni aduro
kaka wutirim ansan wadi aduro ko ba bi na kodi aduro bia na kaka wutirim se duro ya mi kodi da cheno adia de be ya mema da cheno adia ni besi enne ya the menses ya jai enchire wo ho ya jai sunsun asa wo ho ya jai banchimura wo ho ya jai ahomachem wo ho afa de aduru emaase eyi ne maase no bible ka safa maase ho wasu ehwo na be ma ho kwan ye den eda wankasi yemfa ya no nko ho wankasi yemfa ya nsa nko hye ho ne yenko ti moja mfiri ho ne yemfa nko tu nsuom na yemfa nyare ukopa ba lock ama ho hwe adenti obi no obi dape atwansi wano ndako na kodware so wonu obi krompo da wia wo de kwan wo matu amu na hwe senti bia be yeden ebe pie firi wo ho ayeden aba ne kampese wo koti menses atunsuom na wo de adware maame enough is enough mo wodi na ho aten kan yango so wanam honhom ne so mo obi nyansa senka waso wanam honhom ne so ema obi nyansa de ensem ka because no honhom na ese honhom ne ma wo nyansa ensem ka ese honhom ne yada yin ema unyansa ensem ka because no honhom konkoro ti umu a honhom konkoro ati umu a nyanya dura anya bosoma adia be kire wo no ni nyina dada kwan mu pepe ene ni be bo bibia kire wo tot yase ene ba bia ewiase no adru no ba bia ewiase no ekọ no tot yase ba bia ewiase no person me bo saade we no bia tie bi obia nkote menses bia ntu nsuo mu nwale emfa won san ko hye wase emfa nkotu nsuo mu nwale ne ma me de ba lock ne bebrew me ka no kora kirew e de ba lock e ne bebrew me yesunsumu nipa e de ba lock ne bebrew ha me hwie ade bi wo ho no ma wo beye no e kire asem no eno ne asem o toti ase e kire asem mani abrepa we frɛ wa na boy no me dono ne na tena dada wakoso oba fo se oba nso na control be ma wo na control no obetuma ne set to obetumi asam ama samato enti sabe maiwa ni si wo problem e wa aware ho de ya me yapa ne se de akodru so ne se kakra bi a we jaware ana de hu se memma ni momo buru man me biwu what you say simple oba wa duma chede anyankopon ade ma ho ni say oba ade no ono ane wa eti be be wi asini ko bia wutumi tim ni de betu be bia wo pe tu ware be ma na ne be ma biti no wo ha wadwuna so ware wo no wo ye wi asi wura wutumi tim no ma ne to be bia wo pe se eto simple me de mama mumfa beba bisisi wa enha wo ade woni o mesis no nyabote na moja ne mran kakran de to sonson no mbato sensuo si wo fa won sase wase to bo ase ebi mu de 5 ebi mu de 4 ebi mu de 6 ebi mu de 7 njoma omo de 5 ne nka ma mi chire wie ane kama ba mi chi o speed dodo na omo so na catro me o ga ta watch there be secret on say last time we do some common and me say me pa choma me menses quotation what se baby ewiase no akoduru no habai ma wo se yeni dua na ba no ne yemfa na ha na nye den ensa ye ho yare ba ne fa ha ni nware ene de ye jan haban nyina wo ho ye se nue nyina tutumpa nkeka abe eni kube na se nue nyina sampa nka abe emra yesu ewura Jerusalem na tse se mane do omonsa so omase nti omo do omonsa so omase a no mai ozana no omo de ahye no si ozana mamitu ozana me pa cho comment ba mon ken kan ne enko
Yeah, to us Leviticus 15 verse 19. And if you someone say a man who sniffing was a man who sniffing until the moment or bow benya o menses no who fin was in our bar. Messi the moment our bow benya o menses no who are the who fin and the whole theatre swum and check. Abeyifo ne yesade no we me kai ma me beyifo bia me che no wo se no de ne menses ye aduane ma ne kunu di ne kunu da ne yarefo ene ne manyina da ne akosampafo nyina ne nam wo se wo ba na ho si ento ba bu ne nsa wo ye fi ne ho ye fi ne won santim tu nsuom fenwale ne won fenwale Wama Ghana nyumi yanka nenka mebo pa adua bini bidi abini wei obi beye me debi akwase abadwem debi ya akwase abadwem sacrifice yi semene debi obi metoda obi beye saade wi na kasa menses die wotia tunsuo madware ana wotia tafere adidwuma ban so tia tie wotia tafere kura adidwuma ban edi ohaw amane eba okachoka ne enko osina oba asa ne husene na moja free ne hunamu gu wose oba ne husene na moja free ne hunamu a ontina ne nsabo ne mu nanso wose enanso ohonte then campus what say e su kunu niema asofo e mu kire niema o mu kire niema papa ne mu diewu wobi wo be kire akwankyere ne wanya ne hu ne wagye tika wie wo kina sem no da kye no wo ma o bia wo da yade mpaso no ofe wo ka wanum nsem sade we ne me de ye mi kunu ade we me de ye wo bi kunu je no mi ade we me de ye wo bi kunu je no Yema yenina wo na enche bia nyame wo beba no oba betua yen asofofo de ka o metua ayi amanyedefo ka because ye ne ye kire sadi we ya de etase ye be kire social media wo ba nkote nase no fa ntu nsuo no fa nwale obi kunu kure mpa emfa ho Yama yeninya den enna ho papa ana me say omuma comment ya wanzi yabimu oba na sa topic furaba kuna ben kura wo de ye na ye aduma mena mka kire wo oba obusu na sono a wa kwa fichire no ade bi kan ye toso ye ade toso nso no a etwa no sensuosi wo fa won sa se wase kan de be ma ne de ye kani mina kire wakotu ekuma odo musabe nkumo odi ni fo na sama jada free humba no awu humbe de ya ade ye tumidie tumi ya wodo bi agigi din wo wiase omu nsu samo jan obiti sa tegali si wono oba na se tam ena mategali yeshi etudi ya no sasa wase no a boba mani din kan ya upenya ewo uri ya yunsa na fa nso ni na sa fa sa tu so na sa bo de sem pa no na fa dware eno ano no ene atanta odi obedience the dirty blood no oni se mense se ye moja fi a efiri wo ba ni mu awodie na duane e wodi a wo pia to egu no Yamba yenina ho. To aso ne yenkwe. Was adie biara oda so ne nsabo mu no eho ente. Was adie biara we was adie mpo a wada so no. E bia hwe. Adie we mpo ene bia wada so asum ye we mpo ene bia wada so a won nsabuo ni mu mpo no eho nye den ente ne nkampese wo de won nsa hye wankasa wase ati moja ni bia firi wase dia to nsuom ama akuna dware wo dia to nsuom ama wo ye dware ene ma bi wo honom a moma ye nhwe ni yie o ne de sa na jinsem yamma ye ni na ho
because no ade we eye ba lock kese me say ye de ba lock kese obi bia be ye saa de na ba lock tada bia obi beba na ade bia afri ne nsa wodi ne nsa ka bibia na jiegu ejina kwankyira na mutietie mo ye no ene akofa ba lock ayede abeda mensese no ade ntine eya ka wonfa mo ampesi ni aya ka wonfa mo ampesi ni obabu ko bo hu sa na ho ye ne tan obabu hu sa na ne ho ye ne nunu yema ye ni na ho kan ye ngo verse 24 no se na so barima bi ne no da na ne se boade no bi kan ho a ne ho nte na so tie wo so barima bi a wo ne oba wabu ne nsa beda na ne nsa buo ni bi be kan ho no 7 days ho nte ne ka bese wo di akodware kampese wodi ayeden wodi akodware kampese wodi akodware yema yeni na wo yesi yetete abetiye no na ne cha no odo ma woni na ho na brabo na ye bono se wa ma woni na ho bi de 6 no de ada na 9 no de bo ni ma eni wo hira yeden etu ma woni na ho papa we bu akwankyere ba ko a wo koyeye enne ahoto efe na ahoto honto wo da wabu nsa ne da asen no asa akote no de akoma wukunu si wukunu fanku dware momma nipa brebre nipa se momma nipa ebrebre nipa se enti wo sofo na wo yesa no obi di bi ya wa be ye wo de obi di bi ya wo ebe ye wo de ye mesi ade bia wo be ye no wo ba ebetwa ade boni bia mo be ye no daache mo ma ebetwa wukode ntua mo ka ya wo da betua mo ka kosi de ntua mo ka edwo da betua mo ka ade bia wo be ye no Solomon wa ye boni o ohinu Solomon ye boni wo so hwe me ni wo je David wa pam te betie firi wo mansem was me ni wo je David e wa pam kese but metie firi wo mansem fi se de haban ni nyina mu wura firi haban ni nyina asa ato obaase ade a wo ye krompa de ukodware ansa no ho ayeden afi won obi nkoti nkodi Yesu osekras kan ye nkoe osina ne nan ya oda so ni nyina ho ente na oba na oso mfa ni sanchi osina oba sa ne ho sina mojagu enapi medically na nya ne sebo bre 7 days ana ne ho sina tra ne sebo ene na ho sina ho ntie ena no nyina ne ho ente ati se ne sebo na no mu sa na ya oda so biara na ho sina na nyina mu eba enuma that tosun from fantasy wo kan ya be kan fa konfa ni ntu ni dia wo kan dia ehia me den so say embema 8 nti omo to bebo omoyire ne won pra no mtani last day na etwa edware kra kwa ma ni edware ene etwa bebie ansa wa we dware mbacho oba ma chiro e kwan abofa so obeyan yusu wadwen mesi eden yusu wadwen so be kwatra wale assistant no ya kwa na wa ye mo bossa na odi ona na odi wo sempa bo na o ya kwankyere nye yedia mama osafo akese but the mystery behind the whole tree no me sure say and supporting negativity say unim say the ode ye ne ye bonia me sure say it will work and I know there why yes our practice me nko ade the onu e demand bia no will come to pass the making say wo kum na wo anye na obi wo kum ode ye wo kum na obechi no sebe mana kodino asamatum yanchiro yankau e secret kesiye pa ade ya machire mpanfo bi wo me beshi won udi ta ku obi o woska pa afa ye ne rade obaye se boko se kan adon se fefa na anasem no da odi obokwa edi we are for sending and fan sending obi man obokuska afetie the same day way unu kruchi okopaduma yemfa okoya bi enyi ne ho kyere no nguase ato no asem kese bi okonya police case abansem bi abeto no so
What you need to be the same is one assess you, but on soon for you rubber bucketing. Per bucket ya. Silver, and I said, that dear 30 is what kind of 36, and I said 5 nibs, and I Bobrapa 34, not 33. So, and I said Bobrapa, never go, never see him. That man watching a palm. No, to the young told me when was up to answer. That man was show you, but you didn't call him, Mamma. They say, my dear, no, don't such a no, but some pen, man, I don't set to soon. I don't pen, man, out the Gaia. That man, I would have good news. You okay, Sam? I have some, and your doctor, some, I have some, or Pia. What, dear, you want to bring bomb relationship, the old brew was here. No, Spirit beer which remains. Spirit beera. Spirit beer we are either good or bad spirit. Which remains when you set it to me mono or babu is on fanco a fool because you do be honor which a new class of fascia. Teaching me no be a co or be a foom or be a foom coin and so that I will bun and sa one fine train suno. And it's minimuno or babu and sa one cock quayim and go Fedrian in Cramponia day and me fee. Spirit beer remains because no the moment aside the baba hono ohon te na kampese yenteti tutu nsuom enwale ene oba bia oyiribu obema bia oyiribu nsade a ene yemesere otufie ya se atu tu he said dia si etu hwe aniema bi wo hono mama yenhwe ni yie o ede ohaw ede yamane ede musuo ede kwananna ede owenne e papa betu yekom because the ala yemfa menses nyale ade nyenyanyan wen na dia ka ho wo besu dada mu bi wo besi wa dada mu bi hwe bible kurampo sem ye oba akole bi obi pie firi oba asia ba no yentwa wodwan ana akokɔ na yemfa mpata ne man kra yemfa adwira emu nsuom me paacho David wonu obi yiri kodayo fa because Psalm 51 verse 7 wonu obi yiri kodayo tie de David eyedai empaibo na kwankyera David e baba yedai baba beye me paacho share video no ati oba so share video no na niema bi koso a mama se mama bie wani a mama me se utitire mu na wo son niema jemma yeni na ho oba so share video no kan yanko ya to aso Psalm 51 verse 7 wose fa adwira yi me ho bone na me ho afi wose fa adwira yi me ho bone na me ho afi dware me na ma yefita asene sukyerema na ma yefita te se sukyerema na mate anigye ni abotoye mu nsem ma me de na wo beya wo beti anigye na abotoye mu nsem ede na wo beya wo niam abekɔ yie ede na wo beya wo abrabo besi wie ede na David ye ya na abrabo si ni yie ede na Jacob ye ya na abrabo si ni yie ede na Abraham ye ya na abrabo si ni yie wankote oba menses wankotafere oba ase wankote oba moja bia nkodware Etienne Abraham ye na brabo si ni yie Abraham Bible say ne wo fira bosomfie ne papa yo bosomfo Edian wo ye o ka Genesis 15 na nyame kire ade Abraham enye ne na brabo nsi ni yie wankaso nko dware menses wankaso fa ne nsa enko hye oba ase no fa nko tu nsuo mo nya den enware ye ma ye ni na wo na brabo na ye bo no so one ma wani anda hwa obi de 6 epeda na 9 aya brochirefo ni misumam because mu bebre wo fa mo mpa de pa mo pemensis yai adwale yin ampa o mu bebre abochefo bebre wo mo mpa de papa wo mo pemensis adwale yin ya nti mu bedwale ye o kan yanko wasi na nompe a obubu adi ahusie wasi nompe a ho abubu mpa ye den adi ahusie enti wodo ma wani na ho enkofa menses bia enwale edi ohaw
saa de nyi nyan we e de balok nua ba mama yesere e de balok ene be brew e ma Mary ho te sen Mary team from England Mama Janet so no so tie me from Germany all the way cha German fu nyina na nwumre enkofa mensis bia nkodware wate edie ne Abraham yeye edie ne Jacob yeye ansa ne nyame sesa Jacob hyebere wa fa mensis yo me se wa ma me wo be disika no so be da jin ho dia tie awieye na asem no ene de wo mu no hwio awieye no eno ne asem no empentem ne adudo kaka wutirim ansane wadi adudo ko ba bi na kodi adudo a wa kaka wutirim se duro ya mi ko di da che no e di ensunsu aso bonin e de bebre me anya wo yarefo a na se wo ma na se wani monyam na yi ba lock bi ayi ni monyam nyina na firi ho na de ba lock aye dai abedware ho wudu ni pema ne ye pamo ayeni ma wani nya dai na ho hwie mo woni na wo na wa ma wani na ho ma Lydia ho te san Lydia koto Erade nka ho no dutu anamo nsi ohema Lydia Erade nka ho Ebenezer Yehu antutu anamo nsi mama ya oba ya ono so tie me from all the way USA Erade enshira ontutu anamo nsi mama Julie ono so tie me from Canada chia Canada fo nyina eneden ntira niema bi wo no mo a ma wani na wo kote mensis bia enkotu nsuom oyo oba enkote nye mensis ne bema wawale ayede enye mensis ne bema wukunu aye ujimijimi hwie wo koye saade no maame ekofa wo hawo wo san kofa spirit foforo asa be ka wo die ho afi no nam tusi se port la kokko aye yi nasi ayi mokola no nam tusi oba adwo ho te sen me woni na ho ate enye mensis ne bema be ma na adwen asese ho enye mensis na wodi bedware ne bejimi no maame yesi nyame eni chichi nipa hyebere nyame ne bo yen nti bibi ti chuma wo ye ho a wono anim ne tese ye de ba toti ate wono anim ne tese ye de ba ene ka senka ema nyina ema mensis ne ema sika de a ene se ya enka ya tete ya santo anu mu mensis no ko ne ya original mensis foti se ya santo no yo kufuo o yo ba no ho odin o yo ba wo wakokoduro ne ka ya santo mensis de enka yi ya santo ko hino firi ayi adwosofuo nyina ayeyi ka adwosofuo nyinara ayeyi nke kwan adwoso kwan ya tutu e ka yi kwa na ye kyereba mensin enka ya gusu nyina kama amie ema wo bi nkyere wade foma onkoye ne wo kyere bi no wa wie na asem no awieye ne asem no awieye no ene asem no onipa wa wieye ene asem no ye wo ba bia ye nyina ye den ye ko awieye ene asem no ade bia wo be ye biara no aya adwen ho se wieye ne ebe wie mesen ade a me kote mensis akoto mi kunu adu ye mama mi kunu aye jimi awieye ebeda ne mesen yi ono mo a oda ne yarefo dada mo a wonti ase mo ada ne bodamu ni na makwan ho a wonti ase adwen bonen adwenfi no eno ne de o hawa ye den abide nipa no wodi na ho ate mensis bibi wo mu a ko omo fa nkoto bola so mo kraman fa nkoto ametufie to ti ase ene ko kraman no fa ye no ene so ko kraman ko be powerful pa ko kraman no wa fa free o kraman no ko fa free bola so e dia betufie no e ka o kraman no be powerful pa odo wa wari enkoyia sire nyame ka cheware to masumdie mra wari nim na wa wari enkoyia sesa wusuban oba bi wo ha woni suban be na bi woni suban toti ate sesa wusuban tuasa ye kasa enye mensa wo kote ye okunaduane enye mensa wo kote ye dware no mese be ma na ba wo ho a wo be nyenye nya no aso wa wo mo anu no bi mo ye ma mukuru ne bobu mukumu na afi ne ye hunu oti ate afi ne ye hunu so de ya wo ho a to bi ba be wura nim ama na mia wo kon aye den akun
What the yaw to be bad the mama nashua day a coon. Social media. Ba say be boy ye fen social media fen okunfu donfo. Social media ye fen okunfu de donfo. Social media fen okunfu donfo. Abeboa ye na sa ba be say ye nyaka ho. Social media ye fen okunfu donfo. Abeboa ye na sa ba be say ye aka ho. He mo ni na hwate. Mama weni and nawa will be the 6 than 9. Into who is your spiritual father? Mesa who is your spiritual father? Why you soon eja? I would do what to say bibi hamia bibi unkoyi a me frɛ papa be ma me akwankyere sing enya akwankyere bɔne yo ya wa akwankyere papa wo ho ene ya wa akwankyere bɔne ne sɛ wo te wase ede adware wo kɔ te wase mogya ede akɔye aduane ma obi kunu adi ene ye frɛ akwankyere bɔne adaache no onyankopɔn obetua wo ka wantua wo ka obetua wo maka abana wutwa no se anso ama wantwa no kwa wo mababa bete because you could be and we do yam kia ne kene so ama wo ma abeti kube no and then say who is your spiritual father e ka obi a wo be fa na your spiritual father onipa no so onyanya mimu nimde so onyanya nsa so wo sunsun Totiasie, owo nyame mu nimde na owo sunsun na bibi seya wa yeniye ama so how bi ba wo so ana amane bi ba wo so amesrew anya duane nyina na yedi o anya duane nyina me ka no kora kyerɛw anya duane nyina na yeden yedi me se duane bi wo hono mo aya da bia me ka da bia nsamanfo mo badwam da bia nsamanfo yeden e badwam da bia ensamanfo ye den ebedwam wo be kodwam no abayifo soso kodwam akokɔ bi wo ho no mo a wo ye abayifo akokɔ abo ba beto akokɔ ne wo ho no ma but wo ba beto e de akoya de in the name of inipa ko ti mi pro bi o kita sunsumo no on kyerɛ wo niema wo sunsumu da bia ensamanfo ye den ebedwam anya duane bia ne yakɔtɔ wa bonten ebedi ka no kora kyerɛ wo anya duane bia no kwa wo bi tɔ wa bonten a no so akɔtɔ bi no aba bedi etimi sɛ wa brabɔ etimi sɛ wo hyɛbrɛ akɔtɔ bayere ne ko bi aya atoto no abedi akɔtɔ ɛtɔ ne kosua eni kosua no abedi akɔtɔ papransa ya bayifo aduane kɛse pa abayifo aduane kɛse sɛ aduane no yenyini wo bedwam yenye wo bedwam wo kɔ party bi ase na papransa esiasia enti bi ni da kana kora kyerɛ wo nya aduane bia no bedi wo bedwam o woni di obi a wo yesunsum nipa na won kyerɛ wo niema frempon ho te sɛn nana frempon awurade enka ho no ntutu anamo ensiye so dia tie enya duane bia no bo koto so a no wotoso atobi wato hawo wato yareye wato amane no dia ba fie no dia baba bedi wababedi nya duane bia na yedi o wodo enya duane bia ena wo be yeden ubedi aduane bi wo ho no mo a edi o hawo edi amane edi musuo edi kwanana edi apinisie na abeto oso se prakam na fin wo left and right nti ma wani nya den enna ho na wo left and right nti ma wani nya den enna ho kan yanko who is your spiritual father why no sunsun agya yanko spiritual father se no yanko menses ne de ya kaaten na ye disgusted sir. 1 Kings 22 verse 5 osina Jehoshaphat ka kire Israel hene se bisa Awurade asem enne ana Israel hene bobo adifo ni nyina no osi bisa Awurade asem enne na Israel hene no bobo adifo ni nyina no maame odifo de enka ono no odifo ne yeka tetemire mu no wo ho ne yakwa bisa
Edifu ho ne yakwa bisa ekobisa ye hyebre ye nkrabia edifu ho ene yakọ ebisa titimiri mu no obekọ odifu ho no akwa bisa wakọ hwe wo hyebrem wakọ hwe wo nkrabia mu no hu se de na ekoso abrabom bibia ekoyie bibia de na kwa mu ana ansa no akoma ye den atoyem se de dum ne bia ukọ check up no ewo hospital no saa so ne dum ne bia spiritual realms no ma wodifo no hwehwe niemu mu mawo na bibi nkoyi a waka kire wo na watu hope masibre ye nam wo hawde yanimu ye nam nhyira so de yanim kan yanko ana ijo ahene boabu adifo ni nyina no ebe ya mema ahanan no ka kire won se menkọ Ramot Gilead menkọ ko anase minjai na waseforo kọ na Awurade de behye ohene nsa sa ana Jehoshaphat ka se Awurade difo biara eni ho biem aye bebisa ne ho ade ana wose enti no titimire mu no ne nyame adifo no ye bisa wo mo ho ade omo ye kwa bisa ewo mo ho titimire mu no nyame adifo ene ye kwa bisa ye den ewo mo ho no ye kọ ekobisa ye hyebre ye nkrabia ede ne ekoso aya da bia na yese asafo binom se obi wo hono ma ne hyebre hye ne bimam obi wa ne hyebre hye ne bam me pa chaw bia onipa wo hyebre no nkrabia wo egu nsem enu nti ye fe ne ye nsem ye ho nsem e ho ne ye den ibu obi bia wo hyebre no nkrabia enu nti na abofra e ya kwala na wa moamoa ne nsa akwala bia o ya kwala o moamoa ne nsa because aden ukita ne hyebre ene ne nkrabia ubepie akayida fuo ni mu a afrika no fuo ni mu a no ma sa nkrabia yeden ama efie nipa adwuma awokọ ye ne efie nipa di wachi ye tua ka ne efie nipa di wachi edan akọ han ye sa ne efie nipa sa akọ han sa dan ni bi ma wani na ho wate into bi bia no ekita ne nkrabia hwe obi wo ho no mu a onsa laiwe no ejina ho ma wo nkwa laiwe ni jina ho ma aware so dia tie laiwe no ejina ho ma wo ma enkwala dodo a wo be ye dai wo be wo wom umpejaye o destiny nyina o age a wo be di nyina da no me pa chaw onsem nigu se de wuto tv a manual ehye akire no saa so ne yeyi enipa no nyame odi nyame baabi a wotro ye ho nsem enu nti obi bia wo ye palm reader ana o ye psychic ni no o ye palm reader otimi redeem onsem ehu de ekoso ewo wabra bomu nyinada he da wubewu so wabra bomu no obeye yarefo obi bia na wabra bomu obeye yarefo no obewu se o hanom no live no dot esisim wo a wonye chiba no ye wonkrofo bia wo nye chiba wo no mo meche wo wiase wo mu kita shortest life saa ne ye de bo wo no live no eso ate light ntin we no eso ate nitimi se no wankasa no onye chiba enya de awo beche eyeden ewo wiase so ti ase obi wo hono mu a na ne hade no ne live no afofa nitimi so aware ebeche ansa no watimi ayeden aware obi bia kita ne nkrabia ene ne hyebre na ye ba asase isu a ne ye fiefu abayifu a wo mpade pa no no masesa wo nkrabia no wo hyebre no ama wabra abo ayeden ayesi no tokios ye bia akire ne ye bia nimu enti ne ho ne ye nkrabia ene ye hyebre me pa chaw share video no na e comment wo question bia fabra ade bia e hawo no de chorobra said you be chrono no saa so ne be kan ayeden ama wo na saa so ne mema wo answer so yeden ewo before Queen Linda say what about your mama so ka say when you shebre your mama so o shebre nyeden enhye omoma so so ti yasie wani monyam ene wo omoma so ye moma no enu ntine ye fa anointing oil ne ye de anointing ye moma so so ti yasie eho ena yani monyam yeden ewo ento bibia no eye animonyam ene wo ye momaso ba ye hyebre eni ye momaso ye hyebre ne ye nkrabia ewo ye nsem obu a wo kra so wo be wo kra so bi tukwan
Okrase adwuma sei na wo beye ni nyina no ewo wonsem ye moma so de ye ni munyam ye nsonoma ye star ene wo ye moma so ene obi bi hu wo se papa die owani munyam maami die owani munyam baby obedru biara no ni nipa gina tum because of nani munyam eni munyam no etese kanea ebo ye mumanim na wo beto akaidafo na omse miemie uti edi nso ahye etutu uti ayedan ama ye tinitini uti no ama uti na ayedan aye papa wani baba ahoso no irabasa ni ye ni munyam na ayedan akoto ato akone eni munyam yeje aware yeje ade bia nyame ede be maw wodi bebe wiase no wo susu wo se nyame nyim se wato obonefo na beka ye ho enti wo hawo ne penisi de ye fa ne kwa enti wabo enubna eni hahama esese obonefo no waye nipa de wo betidi wo benom yare ye beba enti yare ne ba ede na wo de besa ahaban na wo de besa se wo pe protect ale no bitimi dware ahaban na wo de blade twa na entwa ba wo dwale menses ne wo de blade twa no se science mi bisa wo se ade nti no bitimi di ahaban edware a wo de blade twa na kura entwa but obi di menses dware wo de blade twa na wo be se twa moje ayeden eba ahaban ewutumi ahaban your power short yasi into si ye ni dua na ba no ye fa na na nye den ensa ye ho yare ba into bibia wani monyam ewo wani mu na ukonya akaidafo na omu miemi osimeto tu akwala ni ti sade na pampamu enhome a wode tawo no ato ho na wo miaso na wayi obi wo ho no mu a maame wo ba suya sade obi dwale na akwala no ate wode afofa no ho bia da biala no no ankata mfa na ni monyam nya dan entina so de ma akoma obi ama na dware no ni wayi akwala na ni monyam de senka wankasa wo ye kwera mpo na enka na so wonfa so kan ye nkwa Difa Kwelinda na ebisa se product na te se nkawa ne chain na tutu yekom no ena obisa se ewo evil effect na ya oyo oba no de chain eta atoto wonan ya ahemfo na konfo ne de chain toto wonan enti wo de chain akoto wonan na wonye okonfo onye ohene no o pa kire sen enti ne no so no ewo saade no ewo ho no Osiana Jehovah eka se Ewade difo bi eni ha bi ma ebebisa ne ho ade Israel ne ka che Jehoshaphat se nyame difo ba ko bi de so ho anke betimi akobisa Ewade afiri ne nkyai sa nanso metan no waso ye den metan no odifo na wo ka no kore no ye tan no ewo man Ghana wo ye odifo na wo ka no kore onya za onye bukata tie waso watan odifo no waso nyame difo ba ko wo ho anka obe jimi me obe ha obe jimi afiri me nsohwe mu obe jimi afiri me nim gu asie mu ne so o ye dai watan no wotan odifo so wotan ani ni patie esa santi didi eso santen kai asante esa bu akokọ wodidi wiya no na no twitwi fom tani wiya si ya den etie woso nyame difo bi wo ho aye ba ko bisa na sem na so metano o man Ghana wo yodifo no ka no kora oni pempe wa sem da wo yodifo na wo ka no kore wo chire ne ma papa wo bi ma wo page so ma hwe wo da age wa wo kan kwase asem age wa wo jimi age wa wo mfa wo dwa wanum de wo ni wo so wo de atumi a wo ni wo so wo hurehura nipa de nipa baba be hwe sa no man na ye wo mu no etie ye promote ade papa age ade fo age ade a eni so mfa so enu ntina bre na bre ni nara no Ghana eguso te de etim because nipa na wo mu no ye nusuban kan ye nko wose na so metan no efisa won sha me ho nkompada wose fise nko wanhu ade papa wo ho no wanka woso difo no nhye ne ho nkompapada ma me de ebe hunu ne ebe ka kire wo de ebe hunu ene ebe ka kire wo mimi se wo ba me ho ade a me hunu no ene na me ka kire wo wo jimi wo gidi afan wa nya de no ko fie
ofa ho na mesoma fama dom ne obiara ye dan etini baby obiara no suhwe ofa ho na mesoma fama dom wo so difu obi wo ho ne so metan won hye me ho nkom papa da bi o ade nti won hye ho nkom papa do difu ne bi hu no eno na obeka kire wo ame pe obi a oye no kwafo ne fa ne se usunsun agya kan ne nko o se fi se won hye me ho nkom pada bone nko a sa eye imla ba meke aho asem na mekan na Jehoshaphat se ma wo hene nkasa na Israel hene freye no ka se mo nkofa no Abraham tam na Israel hene Judah hene Jehoshaphat etete won ahimu aso hyehyɛ won taade Samaria pona no mpraye so na adifo ni nyina hyehyɛ nkom won anim na kina ba se ka ayo dade mai na ka se de Awurade sie nie yenum na wodi besum Syria fo di koti so obewie won se na adifo ni nyina hyehyɛ nkom se onko na obedi nkunim wasa adifo ni nyina hyehyɛ nkom so won nko obedi nkunim sa no nkunim die ma maame me ya da bia meka se me no kure ka ene nipa be time ya yen time se nipa time na me nyame domia me pe ho dia die se nipa be time na nyame be do se me no kure ka mpo ena me nya sika be no be twaduane de ye digari topen mesi ye digari to ye dimaku shiraka pen ya dekio sumu pen ya dabonten pen ha maame afa o hawo na ma ne yemu kare enko donko ke David o se odifo obetimi asu ama de abie o third eye ana yes no question no yeah no third eye no ubie de akoye den inti no aya na there is a question ade a wo de third eye na ekoye o bibia ukobie o third eye no ese unya akokoturu because onyenya ye difo no ye kokko ye den pa kosoba kotutumi bi se wonni akokoduru no ye wadwen se wudwane ana bo dam enu nti ne mani pa bibi ko fresh spirit ye den ebo dam no obi go ha o planet na wo free so no wo ye ja no ase ko frema amota opie ye pene wadum no abodam kan yenko o se na abofo a omko frem meka ya no ka che ni se hwe adifo ni nyina de anokro aka asempa a kire wo hene ma wonsem enye se wo mu de enu ba yes want to ko chi no wo kire na de a wonka wo kire na de a wonye sa na nipa bi ne mote o ba wo a wono no pese wo kire wa de a wo difo no ye ade a wo difo ne ka amie nyame o ye nyame wate o so bi ntimi misa no de wono awurade pe ena woye se ne ye koda ne ya nso de ni nyame ni nchirikire mu bia wono ne boy yan kan yenko o se na meka ya ka se de Awurade ti asie de Awurade beka kire me no eno na me de meka o se meka ya ka so se meka se wo kan yo se me tamfo ne de meni ni di sa de meni nam na eye me hwie ma woni na wate ne wiase no anwansina ye hunu wom awia omodane anwansina omane dane obojam omoto soja na adwuno ma woni na ho wate ewia sene na hokwa bibi nko wani da abo bi nka woda na hunu owa na odo na ye keka no na so abo bi aka wo pen a me hunu sunsun kura obedwane kan yanko waseme de Awurade aka kire me no eno na me koka enchi munti me kire me de menya dai menka o se ana oba ohene ne nchen na ohene ka kire se meka ya yanko Ramot Gidia enkoko anase ye nyai na obua ne se kone kodi nim na Awurade de ahye ohene nsa na ohene ne ka kire ne se empre ahe ara na menka wontam se enka me asem bi se no kware nko na Awurade din mu sa na wase mahuru Israel nyina se wahwete mbeposo eni nwan a woni hwefo na Awurade se yenum eni wura sa ma wonsan kwa wona fie masundue mu na Israel ne ka che Jehoshaphat se manka man kire wo se orenhye me ho nkompa da emo nkombone nko enkompa ni ohu anya de aye be hye choti ase
yedie ni ho a se yade de yedie bebre wo sa yenko kancho se yedie ni wo ho ade ne ni ho wa bayifo na age wo makoto akwane ntaje se ye science re bi fire urade ho de ma wo eno so yakoka enyamo de da bi o mpani sa ami oni na wate ayetete abete no na ne cha no ai to bi o wosunsun the fantasy sunsun maja na ne mantimi nya dan enda ne ma who is your spiritual father why any sunsun maja ene anwumre ni who is your spiritual father ene me bisa before Kwelenda say se ukọ okonfo ho na watete wo a e wonsunsan so boni bia wonsunsan so boni woni bosom na nyapam obi bi obekọ okonfo ho na okonfo ne betete no woni na nyapam eno bi wo no ma ne nkwala abire mu na ya tete ne deda woni spirit bi nyapam because yetete wa ade omudi hyem eye moto no so modi a ebi obu o de krama moja na ase wodi odwan moja na ase wodi aponchi moja na ase ente no ne kire se woni spirit bi nyapam eno no eye moja fra uko obi ho ne yetete wa woni ta atumi na yeden adi moja fra woni tumi no anyapam saa ne yeden etie obi bia be ko ba bia be tete wo no woni spirit na yeden anyapam bia fa the question bra enche bia ye pon about 10:30 pe yapon kan yenko ana o ka say entiti Awurade asem mahunu Awurade se wote na adwaso saa na wosoro asafo nyina ginagina ne ho ni nifa ne benkum na Awurade ka say why no bedada Ahab na wafra ko Ramot Gilead no na woyi ka say eyemia woyi su ka say emia so why no bedada Ahab tene asofofo ne dada wo ombe dada ba mo te no ana mo pe o ti ase ba mo se mo pe nsamati to mbe dada mo sa na ya ne de ya ne se yoyo mu bukata ni wi a no mo ho warrior prophet sa obeba no wabiebie ne nsam se se yi papa o ka no twetwe ne ho wabiebie ne nsam te so owale aye beto o ti ase yebuo mu wie eyom bukata wie pe no me ho warrior prophet wobeba no onkura onkita ne wakasa de usika san ya kwankyira ya dai atan ahwe na ka ho me ho to na wo se nana kafra senu kedi hwem no okọ ye amase wa hebales ne na okọ shehi ene wa ye late pa na ya kansem pa amase wa hebales mo pe heba na yema no owo branch ba ko Kumasi ba ko so Accra ade bia wo pe bia no amase wa benya bia ma ho ewenkum enema bia wo pe bia ma amase wa hebales de ne heba no enema ye den ewum ena tete oso de be shiti so aka ho enti no mo amoda da biridwo no nti mo beje eduro na ma to be shiti so aye den aka ho kama kani yanko osina honhum bi free ba be gina Awurade anim ka se me na me dada no oso me na me ye den dada no oso no na dada asofofo no enti ye wa honhum dada won ye wa honhum e be sha asofofo nim e mo mo shen enkomotoro ye wa honhum e be sha asofofo nim no mo ka se Adam yere yowo ye wa honhum e be sha asofofo nim no mo ka se Yesu Kristo ni Mary Magdalene ko twempena enti no wa honhom na wo se honhom ne epie bae eno so no ne dada asofofo ne mo hyehye se nkoptoro aya mo nka o mo mpai bom pai hani enko na Awurade ka chere se wo de dian na wo se mi free makoye atoro honhom wo se mi free enti hwe wo se mi free makoye atoro honhom ewo adifo na num sa emma was me free makoya tro honhom e wa difo nanum ma na waka se wo be dada na wo betumi nso free na koyo sa na afehwe Awurade de honhom trofo ahye difo ni nyina nanum ma was Awurade de honhom atrofo aye dai ahye difo ni nyina nanum ma na Awurade akasa wo ho bone ena kenda ni baze de ke a etwipini
ebo meka ya sotro ka se ehin na Awurade honhom nam firi me nche kwa ka kire we na meka ya se hwe da wo be firi piamu akọ hintaw no enti abo meka ya sotro ya bo ne sotro so akoka sa asem me Kristo mu akwantuo Kristo mu akwantuo na fam osofu bia wo ka no kore osofu bia wo ka no kore kire fite wa mese obre na mane obi nyini wansiri kure po no de ama se fata dia ne adi ta because wo ka no kore wa nye wantwa ne ntoro wa nye na za nti me se osofu bia padwuma bi na ye oye sofo na wo ka no kore me ada bia me ka se me no kore ka me kenti no enipa mo wa me ti mi ameye madwuma na mi amaboa me ho because no bebe manimo no anya dia mi betwa wontro because sunsun wo me so mi twa wontro ne sunsun ne ba oba begu manimo ase wo nipa mu enti nya dia mi ba betwa wontro enti alia de beta no wa ma me a me akoye mafuo me akoto me na ntwie benye sika kakra me di me ne me yire me ma ebenya kakra ye den adi short years here da ye ni na mo no ebenya banche ebenya brode ebenya kontomire ebenya ntorowa ne eku aponche di aka ho ye wibia ne di bia hye fridge ne da ye aponche na fro yen so no ye nwe adwene ne ye nya adwene na mo so aye den aru mawie ino bia ni asem so won see ye bo meka ya sum ye bo meka ya suturo because of the knock the kind walk into because wakachira wahene ne say wahini akona wo kono enya dia bedi nkunim na difuo no obi wo no mu a wache na kwankyere na afi ne wo kokobisa wo adifuo atorofo no enya me de atoro honhoma hyehye ehye wo manum ma no wo mu no mu gi wo mu di me ka no kora chawe wo ka no kore no wo mu ngi wo ni da wo mu support wo da ade du obaye wo mazan bu wo mu no duomo ombe keke ni eniema hu akire wom duomo be dress hu akire wom me ka no kore akire wo ento yo odifuo na wo su bedi nyame ahyede ne so no aka no kore a elia the better pedwuma bi ye da bi wo ho no ma asore ne tum koye dwuma me da bi wo ho no ma I close my church me tu asore nim no ma koye dwuma me yi 2 days sisi wonom no ma koye dwuma idundundundu mi phone no ma koye dwuma because na dwuma ne na ebia that se no edi onim animonyam eni yedie be ye den ebebrem me koye dwuma ye nyanya no yesimi ohene me koye dwuma nyanya no ye yaye me nkoso ohene si asore dem o sa hwie odo oni na ho ate enya da bia no bi benya obema obi yedi enti ma oni na ho sorry put effort ni grace nya den emeka ho na ne mantime nya den endane mawo no kura kenti no ye bo meka yasum si wakoka no kore no kore ekenti no ye bo meka yasum si waka no kore kan ye ngo osi ye bo meka yasotro no waka se ehin na Awurade honhom na mfiri nchai koka kire wuyi sa na meka yasehwe da wo be firi opiam akọ hintaw no wo be hunu ena ijo ahene ka se fa meka yasan kọ ni kuro no eso hwefo amo sa fa ne kọ so safo we de ne nkomo nya de osofo we de ne nkomo nya de enya de mami you need time for sa nkomo no sorry you need time for sa nkomo no de nyame ka se ye nkyere wo no eno a ne ye be kyere wo obedi su a ne wadi so uni su a carry on gate no kroko no sha no twe bie wo kwa no ayeden na watum kan yenko osi famika ya san ko kuro no sutwefo amo ne ohene ba yo ya nsinchan na koka se de ohene sie ni momfa no entu na duadan mu na momma no aduane momma na aduane ni yo na momma na hiahan so insuo nom se meba no ho jojo na meka ya ka se wo san ba jojo ene na enya Awurade na ona meso kasa wo se wo san ba dia de nya wo Awurade ne na meso kasa ye wo hinie akwantu na ekona wo kokko wo ko a wo ma
enya de a wo beba nyame na aka enti ese me ka no kore na kire wo adifo na nyame honhom mu twa ntora kyehye wo manum ma eno mo choso bedi nkunim wo bedi nkuku yemma yenni nyeden enna ho na eniyema ntimi nyeden entane who is your spiritual father why no sunsun agya pegobi owo sunsun pegobi owo nimudiyem pegobi owo nyansa pegobi owo adom no odi nyame eye dwuma ne twiben ayada bia meka anya de ehine nyan yisiga koko anya so de nipa bu agum nko a eni tumi wo bi wo nipa ni tumi wo ho pa yesi nkyene kamfo ne ho se woyede ma woni nda ho na niyema ntimi nyadan ntimi tutu yima yesi yetete abete no na ne cha no ntimi woni nyadan enna ho who is your spiritual father me pa cho bia mfa ne question bra na nche bia no na yedan mon kai comment kakra ne ye ntimi nyadan empon ama say wase wa woni ne spiritual father ya ma say wa de me ne me ye ne spiritual father ana pacho Kwelinda say ensuo tumi eware wo a obede na waje ohun afisa 2 minutes ya ensuo tumi eware wa me pa chaw ahobrase oni watwia ben me ha ye kwan ho si ye kyerɛ kwan ben ensuo tumi ne efa so ware ekwan ben ayada bia me kan se tumi bi di wunya ekwan ben no fa so ba obi ne di wakoma no ana wona wona obi koda wo nsuom ana wona de bibi koto nsuo nim enti no ayada bia bibi he wa ye hwe ba bia de ko ne firi ya de ko ne be ha wo ansa no atake no obeko atake tumi bia ye hwe ba bia de ne firi a ye den e ba ye ade enti ne ba ne saa ansa ne be atake tumi na ya atake eno ne efe ni sunsun nhwehwemu because sunsun juma na de wutu ade na se a na de ni monyama ye den aba na ne matimi aye den adane aye den ama It's no bibia and you have to get a spiritual father. Obi bia and you have to get a spiritual father. Obi bia no utie mi a esukope sunsun magya na efa ne se wo papa do no na won hwe wo kra enu nipadua so na niyema ntimi nya den entane odoma nkoma nhyiram onfa mu mfiri adom nkwadom yesi esie ne kejani asedam ena nwumre me yimpa yesi ensi oyiye na ensi okra yiye ade bia wode won sa besom no enya ne sika yedie enkoso enimunyam empuntu abrabo papa openya akwansode emesren senkere ye munya kopon sakra wiema woni bi ama won se aya won sakra wiemu ma wate amani ampon nyame wonim ne mani ne se o mani no omwa fa mfiri adum nkwadum ba bia wo maame no papa anuru no ewurade onfa wo enuru ho wate nyame serebu a won sere nkyere ya tamfo enne ewurade nsere nkyere watamfo da biara da do se nome no ewurade mfa ndome no so obi yare na ho to ewurade ma ne nyare no ho to wate so obi wu na wonya wasomdue wa braboma ewurade mani wu no nya wasomdue wate fero wa nwu a ka Moses wonya asomdue so obi bodam na wonya wasomdue a ewurade mani bako ne mbodam na wonya wasomdue wate ewurade nchira wo ade bia wode won sa besom no ena ni nhira enkoso yedie ena brabo papa wate akodie bia be sore wo so no odoma nkwan sore ntie sa atumi no ewurade mwa ya mesire ewurade ama won se ade bia afiri won sa ne wani nna no odoma nkoma enhye wanam
Only